Dabia ya trasia dawro ne abo. Ya kan wo say Jesus Christ. Yo wo ahudu obianu. Owu adi kan ni so bia Jesus Christ. Until mu ye ufo. Ya tosu bianu ya nipa. Wa wuru Yesu no say wu natural death. And also wa wu mianu into obebu ufo. Ani atiasefo akan. Wakati asefo a wani ya wa Jesus. Yes. And power ya mu wuti asia. Oba fire kon enjoy. Enti masel. So obi ka tro say tamu ani wa oboa. Obi ka tro say Jesus Christ. Oma bia wa oboa. Meri ami gusu abi bo dawro. Na masem nyina ni sa bo ho. Shia Christ. Amen. Adisam se warebantam. Okrana ka tua odi bro biara. Sare obi anyuma tie. Na dia ba ko ya ma wira ho sam. Na be yesu da bia ba o. Ani se o transia na wa pu Christ. Ani ameka tua ba ya wira ho sam. Kina ro pai. Atamu akasia bi na mkwam. Aba. Ana machira oni be buati asefo atai. Wakati asefo a. Wana ati asase so. No awonkwa. Oje Yesu adi no. Atamu abepaja omo de omo kombe di bem. Womo so awo paradise. Yanka omo franfo. Omo de omo de da. Wakani Thessalonica. Oso omo ade da no hodia. Akane sa. Omo de awrade be hia wo wiem. Sorry asia. Omo de ka hu awrade. Onsa na tiasefo so ho no. Na me da Yesu Kristo se. Say atamu ono obi gidi dia. No nante otre na emu a otwama fi owom akonkom. Amen. Abraham ti amehraw. Say no power ni Jesus ya. Wa bragu. Asase so a wotie. So ni mo Yesu Kristo pa dia. Abi awa man kaya. Intimacy of Sakra. Amen. There is a privilege today. Was it so tia samno en primu akoma. Akoma no de jidi na no de pamu ka konkogiem. No de akoma jidi say Yesu Kristo. Onu ni awrade Nyankopon. Na de wano pamu ka se. Wanyane na fra ufo mu a enkwagye aba ho dia. Amen. Ana pa ba shaw. Meshaw. Mi shadi aba na mi yaba sheme. Mi shadi adam komu a na mi yaba sheme. Kabrantia. Ejabia soda bufuom na ancha Yesu baba. Meshaw jo. For Bible na bia Isaiah 51 verse 6. Isaiah chapter 51 verse 6. Verse number 6. Number 6. Wase mo mama ni so nkosoro. Munti ayo. Wase mawani su kosoro. Mo ra asase efam. Hwa asase so ofam. Na osoro be yira se wisie. Hallelujah. Amen. Wase osoro ya hatawai. Adawra de Yesu baba no. Eba yira. Se wisie. Wase eba yira sabi abai. Wisie. Na asase asu se kade. Na yakasa bibi asua. Bibi asua. Woni atade kogu ba bi enwuru pa. Sa atechem. Na di ba se bosome nhira. Okofa wo pagya na te aka nsem. To se asase na besu. Se atade. Ebesu asa tade be tenkon. Na esufo wu se wansena. Na sofo ba wu se wansena. Na menkwade betina woda. Hallelujah. Amen. Obi o se nkwade na dia. Betina woda. Obi ankowo ni mu bia. Oba trase da. Na metrene le nsada. Na tene na dia. Ebi awie ya. Enti anopai Isaiah se menka sa se mo nchira. Isaiah na kayo. Do yanko Peter because asemi o pia no asa pe bi dia won. Visa asemi o do. Asemi na the first Peter. Osrodi asase o hoy. Ode na asemi na akura. No dia siama ojado Onyankopon tamuo kasia. Bi Peter ngoma no. What chapter 3. 3. For free. What be fine? First Peter chapter 3 no. For free. And can free 8. Okay. Cancel. First Peter chapter 3 verse
First Peter 3:1. Oh, 57. For free. First Peter chapter 3. Second Peter 3. And I 5. For free 5. Ɔsɛ na wɔn a wɔpɛ yɛn na hinta wɔn sɛ fitete no ɔsɔ ne asase a efiri nsuom na fa nsuom betim hɔ obi anti ayo ɔsɔ ne asase efiri nsuom na fa nsuom betim hɔ Onyankopɔn asɛm soɔ no tenkan ɛwɔ hɔ wɔn so na ɛnam nsuyire a ewiase bere soɔ no ɛmaa no sɛ yɛ na ɔsɔ ne asase wɔ yi na wɔde n'asɛm no na akora wɔde n'asɛm wɔka ho hyɛ ase ɔsɛ efiri nsuom ɛnam nsuom so betim hɔ wɔ n'asɛm mu. What is it? Nam and show me team over Nassam. But we are going to show me as I say, what in Nassam now, Nassam, a man, Timian, but the assembly now crack, not the Sema Oja. Montier, not the Sema Oja, Ama Atamo, Nipamu, say that. Nipa, dear Mumu, for Sayada, to us okay. What's now of Maria Baku Tamo? Maria Baku Tamo, yeah, a necessary. You're something sharp. If you sharp him, yeah, sharp, we are the duck. I didn't tell the boss. I'm trouble being so Rabiacha and mine. Yeah. I have a chance to take your father, yes, 2 days. And some hours. You know, good. Father, I said 2 days and some hours. Okay. There was so amen. To us, okay. I didn't tell you such a lemon on the butcher. Oh, but the child of Pesedi Pabia, of Pesedi Pabia, of Pesedi in our back, of Pesedi Pabia, badge, such a Macedo with Froba. Was a rapid gun. A Baba said you refer Abba, Impofrimu, or Profum, and you say, or be real. There was so amen. A Baba said you refer back. The moon I was ready to be Chemo, was so hot, a bit tobacco. The Riamun fits as a dear Bessie. The Riamun fits as a dear about your side. Assassinum, it is a young woman in Abbassi. It's all company about so hard. Need not say. As you see, I'm dying, I need not say. A shooting for woman, man. You know what I say, so you know, I dear so on for women, I mean, the I die, cast a wood one in them sway. I could cry him for women, I mean. Yeah, the beer assassin, and here you apart from Nipa. That's a minute. Go and see. It is a young woman in our best say, Nipa Ben, as some of your Nipa Ben also, yeah, but Brabo Niam Sumpem, some can among Yakopon down a young time. A young time, and none I was so just say. What is so a bit just say? Now a woman fits as a dear Anna, say. Na sɛ ne bɔ hyɛ tiɛ lɛ twɛ ɔso foforɔ jɛmɛ so ama ɔso yɛ hata wɔ yɛ o ɛbɛhyia sai na ɔno deɛ wɔkyerɛ na ɔno bɛkyerɛ sia na mo sɛ nipa yɛ ne yɛde nneɛma di agorɔ yɛde nneɛma di agorɔ nti mɛhyia wo ɔbadwemma bi a wotie ma anɔpa yi sɛ wonim Jesus a anɔpa yi fa Jesus Job Isaiah 13 5 to 15. Na me pese onipa bia ti asese atamu akase bi nam kwam brother Johnson amen obi orensha eni nko obi orensha woni nko woni apa ma me nko tonchira Proverbs 21 ti asabiri other I want to say Proverbs 31 or 30 30 verse 1 down to 6. 31 1 to 6. Can somebody? Was saying so here and then the particular. So no one shall survive cast and so say. What no more? Not as I said. Oh yes, was saying so you found it for. As I did it to company. But be our Tomun Tentan or the answer. But the car catcher was a young son here with that. Until you be soon in the that's as a wouldn't quite. Michelle, we are prostitute, lesbianism in the game, homosexual, homosexual, Michelle, we should show that you're quite. She said, yes, to Christ, that's not quite. There are 70 years. Don't reject him.
anya waju so ba reject no ashampara me ka tro no anko traso da munye camouflage wa brekura wo tunyi shaguo wa dia se anko traso da munye camouflage abrekura wo ye gang anko joluminati freemason na anko traso da mun sa the elder o be kwa mun samje ya haye anyama na mtro yo do ken ka ba me Isaiah chapter 13 verse 5 osi ofiri teacher asase so ne oso awiye le ba obi antia bi o oso ofiri teacher asase so ne oso awiye ereba awurade na bufusie akode no awurade nyankopon ani na bufusie akode se wale be sei asase nyina obi antia haye banka so be sei bi ajebi ni nyina muntwa adwo oba asase nyina enti mu asase ma fa mo mfa o shani lia wọ́n ká sí ẹ̀nà náà wọ́n náà gbọ́ àdídì yẹ. wọ́n yà fẹ́ ọ̀ṣọ́ ọba ṣáṣáṣí nyinaa n'ẹjọ́ àmì ehuri sẹ́ ọ̀bùrẹ́ ní obi àbúrò sáyẹ̀sì so. ọba ṣáṣáṣí nyinaa. wọ́n yà fẹ́ ọba kẹ́kẹ́ ọ̀sẹ̀ àbùrọ̀sẹ̀ ni wọ́n á náà di oní ìdíyẹ pẹ́ ètí pẹ́jà. sẹ́ni wọ́n kẹ́kẹ́ ọ̀fọ̀lẹ́sì fọ́ọ̀rọ̀ ọ̀sẹ̀ àdí àká sàrẹ̀ náà yẹ bí àmú nfa nkọ́mọ́ no. ọ̀mpá di àwọn bí dín náà nsáyà no. wọ́n yà fẹ́ deɛ ɛwɔ kaasare biara no momfa nkɔma no na deɛ onyame nso de ne nsa yɛ ɔyɛ momfa ma no asekyerɛ nie kaasare ne twa sika no momfa ne sika nkɔma no enipa biara nso nyame na de ne nsa nwena no momfa nipa mmerɛ nyame sɛ ɔde aseɛ nti ɔbaa wɔ se ɛdaa de pagyaa dan pagya wo dan ne saa asase no wakaase no pagya fa so wakyi owi a wɔka kyerɛ sɛ pa baabi a ɔbɛnante afa asase no mɛsɛe no owi a wɔse muntwa adwo na awurade da kɛseɛ na bɛn ɛreba sɛ wɔsɛ yɛ ɛfiri ɔtomfoɔ no wɔse ɛreba sɛ wɔsɛ yɛ a ɛfiri ɔtomfoɔ nyankopɔn halleluya wɔse ɛreba sɛ wɔsɛ yɛ a ɛfiri ɔnyankopɔn wode aseɛ owi a wɔse ɛnsa nyinaa mu bɛko nsa abasa nyinaa bɛko ɔdɛsɛne biara koma bɛnnane akoma nyinaa nnane wɔn ho bɛdwiri wɔn saa berɛ no na mehu yɛ nka bɛba wode aseɛ na da awurade bɛba nso no yɛmpa kyɛw saa berɛ no wone hu anyɛ ye saa berɛ no dwa toɔ ɔbi anyɛ ye na ɔna akɔ na anim akɔ srama wo ɛbi na ɔde ɔsɔfo Eli aka kyerɛ ne ma wɔ Peter ho ayi wɔde sɛ Samuel no bɛdi kan tire mmienu no wode aseɛ ɔka kyerɛ no wɔse sɛ onipa bi yɛ nipa bi bɔne a onyankopɔn bɛhyira ma na sɛ onipa bi yɛ nyankopɔn bɔne a wɔn koraa na bɛkɔ akɔhyerɛ no ne asɛm enti na anɔpai baabi a wogyina mebuhyɛ wo enti wonim Jesus Christ yɛso wɔ ɔbra mu anɔpa na mebuhyɛ wo mede abɛde asɛm bi aka wo masɛm nyinaa ne sɛ sakraya dwen masɛm nyinaa ne sɛ hwehwɛ Yesu masɛm nyinaa ne sɛ wiase kwa wieyɛ mede abɛbɔ dawuro na afɛ na mebɛgyina bɛyɛ party wo campaign ankwasiasɛm ɛyɛ gyimisɛm sɛ afɛ na mɛkyerɛ MPP NDC ɛyɛ nonsense adeɛ baako pɛ na yɛ sɛ aberanteɛ bɛhunu Jesus sɛ aberanteɛ bɛnya Jesus ababaawa wobɛhunu Christ ɛno ne adeɛ so bɔ never tell for the answer by praising Memenda. One question Memenda, Jimmy. Memenda water. What do you say? I am Christ and you promote to know. Don't find a member to warrior. No. Member to warrior. Member to warrior on the side. I like that Samara. No. Or some Ponja Yasu Christo. He is the life. About your shroud. Jerry more. Sɛ deɛ yɛ aka no wode bɛdi agorɔ sɛ deɛ yɛ aka no fa nyɛ hu but one day the trumpet will sound ada abankɛseɛ ne bɛbɔ mu no that day medeɛ megu so a metiakyɛm ɔse na wɔn ho bɛdwiri wɔn na nketenkete ne awerɛhoɔ bɛkuta wɔn yɛka nketenkete a dwa wonim nketenkete obiara nhyɛ wo na wani deɛ na anadwo ɛkɔma di ne paa
Safo ne timi amonche. Come to me deal. Just me. Racket your bunch of money already. Yes. Sit down. Nipa by your mob. Nipa over channel. Sabra, you're Gangario. George was okay. What's in our own young set or for the young plan. Young. So far, what a plan. A version of one when you have. We actually will miss a channel. It is a second eye. And you don't know, boy, yeah. Now it is a correct. Now too late. Remember, so you're from our share down the back. It's more day near me. What's it shot? Already done a bar. It's more day. I get to more danger. Any other near Buffy, any of the four and what shape for the Daniels as yourself was say as soon as California go out. And a player be a Johnny Quasano, or also Johnny Codimutu Quasia. Again, a mutual by if you more fresh and want to do that, she shall be all branch. She shall not day. Maybe I don't know. Abraham Bokoba Commercial. Yamaho, the Bokoban client. A crowd of young for you. A crowd, and I want to call me Shady Pop. So, maybe call me on the Shady Pop. So, Namaraho. What was that? If you are sitting on them, Sandy Panam. When Nimbo tells you all you are. Ghana fought to the said, Namadia Basia Mepesica. Namadia Basia Besidan. Namadia Basia Matotaka. And really their motive. Maybe I a satanic worse. I Yakago Asum. The gentleman just off for preaching prosperity. With Jawan Papa. When you used to tell Juman or Koya, so what about them? The summer pa. A branch of the show, if you are not quite sorry, no judging, and that's a giant quite sorry. If you are not Jaman, I also have shashin, but I can for them out. A dear two night, there is a privilege. Because I want not for Christ, not so giant quite sorry. Yeah, what about you doing? I'm able to share. What I say, what about you doing? I'm able to share. And then someone like I, what do you see about? Sana no one na yo. Ama jere so Jawa Sam. Wo ya me na abodi di wo share da. Afa na share na o se ba katra. Wo se free bro reject Adam no wo so ya me ni bio. For Jimmy ko. Ta so ni yo. Ko se wo ya wa se so. Na da bi o mi ya ni na ho da bi o boy hu shai. O Jawa Sam. Wo chu mo ta ya ba mu wi ni na mo ba ba omra. Ka di o ka sia bi ka o. Somebody, no one time, woman almost no, then surely talk. Woman almost no, then surely jump. That's all you hear in the. What's that here? We been Jimmy Sam and generation. Our Jimmy, she said, you swore, maybe I'm a chairman catcher. And then I give it down. Now I said, go. There will be a challenge, and no one will do. What's the quarter come? No, say that was yes. Where you are, Juma? Can I come? No, my tears to cry me, cry down. No, me bomb and did you for my beer? Me go so me bomb no ma. And so me see what tiabi. And no more. And touch a boy tiabi. I feel nipa a bit sure me on to me sir. What you want to say? No man. What would I from? It's another sorry Adam say we are doing dwash. Don't look at see power what is shaman some. Me chama chwa brother. And family of the agro. And yes be my bodam. Yes be my yare. Yes be my dio to ayo. Me catch you say yes to Christ or some bio. Mon sacre mon Dieu. God for him for. A teach you a sikafo at the four a here for. Yes to Christ or some. Amen. Don't you ask okay? What's in that or so man or so many more communication? No revenue soon a different. Which I son insolation. I cannot deal before the Baba. I saw some many revenue soon a different. I so many crop before. No son insolation. So many before.
Sana di some 6:12 akan. Matthew 24:29. Sana no so akan. Ababa ba twi wiase aso wɔ ne bɔne. Mo ti ahaye. Me shramo. Abrantia, me di Yakobɔ mo brohuru so sram. Dwane na jo kra wate. Ana ka fa se subu kasa metra mo me num bio. Fa se subu kasa me ko ka mi hia bio. Fa se subu kasa me eliminate ma jai. Fa se subu kasa me num jo to bio. E jama mo ma jai na fa Jesus na. The show. Mentawo. Me have ya ba na ya washim. Me show ya ba na ya mo shiro. Matia mo sa e bi pamasam. Me hu so ya bi ahi. Ade asa na matter. E wo say 50-50. What you say? Wo say 50-50. Enti onya me bone. Na me show ya ba na me ya mo hihye. Ana Jeremiah kasa. Wo say me yam. Me ti makoma no mpie mu ya. What you say? Jeremiah kasa wo say some trillion sure. Me ma ni wa subura ke me dwane. What you say? So we dey bia wo ni pa. No chill said ya tam wo ni ba ya ho. Na to ena ni pa so ntimi so no mo fo so say. Tintina sakra. Jebe sikrom. Ni aye yiri ni pa. Ti asem ni. Me dia me hu. Me so da ye hu ka o. Me so da ye hu se sika go na hwehwa. Abade mi amane no na ya kamu. Abade mi amane no na yo sele. Chasewdi, what you catch us a nippon who mabufu da. One arm a true asono, a yasake, and you mabufu. Until now a time, then you may bufu, na yasake. Sodom and Gomorrah, then you may bufu, na yasake. What you say? Chasewdi, it's not for you from him. Na ya bufu, na yasake. A fan woman in a bufu, she and Kasadi. Enti na ni kohia ba seja e bi shi da abrantia me shiraw ayo se na nya me girlfriend be sa enti na de men kwaso wo ya kwaso bi wo de girlfriend is se nya me from the free ho from ga no free ho wo ya bo sham wo ba boa mo akobo sham jem tieni ye na no pai do o kan ye Isaiah ai Ose na baba baba twi wiase aso wo ne bone ho ne abonefo aso wo mo muya ho na mama hantanfo ahomaso no to atwa wote wo so mama hantanfo ahomaso to anom tofo hantan asofo promise ambish lawyers judges woman we university who say wa kusku ani ahemfo who say on the tiakonaso but therefore ni form what you say free so braso a free French hero braso a free what they say akwawe Faros braso na ni ahemfo ya hempaya na buporize anom aya hempa numro no aya hempaya abashina obeyi wa hira na jiri se wiase ni na ya media ada bankasie no bebom no that day na me se cross ya de o to fo tia konya so o to make us preaching what did that na he fo tia wo chia me no o ba kita ka hu obi antimi nkase nya me mante so when you miss a time wo ha e ba se man kan tro mo ankasa kura mo di ni pass bu na time mo ni kura no mo di enu mu huru so ya se e wo o se me mo da wuro men kan tro mo se ancha obepie ancha wa ba kona na no ancha awudefo nue akrofo nue o ti ase am robbers no a big problem so obe jawu ti agu hona no for Jesus you be blessed no am turn sama man for no no am turn kokai man for no what you fear me catch them abusofo nue adamo bosom no awade wo kom no obedwane ya ba kire wo no to gema nsam ya no konfo na ka ho ntori atra bosom da mo na yi wonim sadi ka moto bi na tira ho na jimi ho
na hwehwɛ nyame to bosom ne go na hwehwɛ Awurade maka ɔsɛ mo nsotonu bi ɔsɛ ɛda no ɛbɛyɛ saa ne nua mede ka no ɛda no ɛbɛyɛ hu ɛda na Yesu bɛtena na ahengua so na ɔda no ɛbɛyɛ dwie ɛda totorobɛntɔ no bɛbɔm ɛgye papapaa nneɔma nyinaa ahyi nneɔma nyinaa ahyi gyeme sɛ amen nneɔma nyinaa ahyi Pentecost nie ɛhyerɛ wo ɛntia deɛ pɔko nyina kaeɛ no sakra wagye hwehwɛ agye nsakra presiding other weaknesses monyɛ adwaman na mohwehwɛ nyame atira kwan donsi ɔse na mɛma ɔdesani ho ayɛ sɛ mɛma ɔdesani ho ayɛ na asensika mapa na nipa asen ɔfɛ mpokua no sɛ nti mɛma ɔso a wɔsɔ na asase ayim afiri ne sibia asafo Awurade abu fufrɛ no ano na abu fuhye da no nti what asase asase ne behihim afɛ ke kura mfa ho ni kɔfɛ ɔfra bɔfo nyinaa ahyi fam ɔmo nyinaa ba ɔmo nyinaa ba fam jo me sɛ me yam hyehyɛ me Obadiah 1:5 Obadiah 1:15 Obadiah 1:15 ɔsɛ Awurade da na bɛn ɔsɛ Awurade da kɛseɛ na bɛn amanaman nyinaa so na sɛdeɛ wɔyɛ ɛyɛ Israel hɔ no ɔbɛ wiase nyinaa wiase nyinaa India ka hɔ Russia ka hɔ Americafoɔ ka hɔ Japan Kuwait Qatar Saudi Arabia ɔmo nyinaa ka hɔ ada mesi kramoni bia nim sɛ Awurade nyame baba todi asama salati na shiri na nom dot kramoni bia nim sɛ tam wɔ hɔ ɔmo nyinaa yɛ wɔ sɛ tam wɔ hɔ ɔbosomfo a wɔkɔm anim sɛ nyame baba wodi asɛ onim sɛ nyame baba saa na yɛ asɔfo adu afɔ dɛm yɛhwɛ yɛwɛ asɔre bɛbi yɛ anim ti sɛ wodi bɔne a no wahyɛ da bɛka mo wate dɔ ka hɔ si ɔsɛ na Awurade da na bɛn amanaman nyinaa so amanaman nyinaa so sɛdeɛ woyɛ ne saa ara na ɔbɛyɛ wo wɔsɛ deɛ woyɛ ayɛ no saa wɔn nyame atamu sɛ wode sɛ ka twɛ obi tia saa na ɔbɛyɛ wobɛda bu nsɛm gyam na wotiri da baabi owia wɔsɛ deɛ ɔyɛ ayɛ ne saa na ɔbɛyɛ no na ɔne yɛ ɔbɛbua watifi ɔne yɛ ɛbɛbua watifi mepɛ sɛ obi a wɔntie ma anɔpa yi sɛ wode a wontie me preach koraa da ɛnɛ da wobɔ no deɛ tie gyeme sɛ amen ɛnɛ da wobɔ no deɛ tie wiase kɔ wieyɛ o ɛnneɛma wohunu sɛ ɛyɛ fafafa no ɛno na de wiase awieyɛ aba wote asɛ ɛno na de wiase awieyɛ aba adekyea kɔ n'anim ɛna mɛwa ɛna sum yɛ adeɛ bɛyi aba n'akyi wɔn a wɔnte aseɛ adekyea no gyina wɔn ma Christ ne na aka no etia nti nsɔm kura nim sɛ ne bira ka etia nti sum wɔ fam matrɛ sɛ na mahyehyɛ nti sɛ sɛ mabrɛ bɔ no sɛ na ne bɔ no 30% ana ɛwɔ sɛ me jump to 100 wɔ sɛ me hwɛ ma kɔ yɛ wɔ sɛ me hwɛ ma no kasa yɛ wɔ sɛ me hwɛ ma brabɔ yɛ wɔ sɛ me hwɛ ma namfofa yɛ wɔ sɛ me hwɛ ma ntaade hyɛ me nkɔmmɔdeɛ madwene makoma mu ɛwɔ akɔde sɔfo because of sika ampare no brantia mehyɛ wɔ deɛ ba no ahu jo waka hɔ si deɛ di sɛm 14 to 16 Revelation 14 to 16 ɔse onipa ba no ba onipa ba Jesus Christ ne ba ɔse na mehunu na hwɛ omununkum fitaa na obi ɔte ne so no sɛ onipa ba no te mununkum ne so ɔse mununkum no ɔte so obi ɔte sɛ onipa ba te mununkum ne so obi ɔte so onipa ba ɔte mununkum twitwa na ɔte mununkum so de ne kanta kakiri to asase so na otwitwa asase so adeɛ abantia ebɛsɛ wɔpai na bi a wɔduru biara gyina na ko saa ho sɛ mekɔ wi a mekɔ ɛnti me yɛ Awurade deɛ
so we awurade dia wo metofo anche na de obaba na ba ya aye me sraga na me bia ba bia me ni kodru bia so wo Canada wo Germany o me shraw kan hu oni bia wo diri jato amen je me so amen amen ancho na yesu aba na me bia wo kan say obi je wo je wo si so fo wi apa emos do wa si adisem no asi emos nso kasemi emos 13:16 emos ono nso kasemi odi fo papa baako o kasemi atra yi odi fo mo so me pasa no pai me show Amos chapter 2 verse 13 yeah 2:13 what's the share me ara manya ma from Sunday ti ase na ma wi afa finyi wo wi anu aka 92 na dwane bebo oharefo dwane ababa ho harefo awodefo so ahoode abo awodefo ahoode abo na dombere ma ne ho nkwa ada Kristo baba no dombere ma ntime ne ho nkwa na tebie kwani ni nyina na obi okura tabia ato wontime nyina ne na ya harire mfiri mu yo so ne ho hati so sembo wontime nyane na kokosotefo ne nyina ho na konkosotefo nyina ho na dombere ma kokodurufo de de wo de jana ba jane dano awade asemi 92 wasina se wo firifiri kwa asama ado a mensa be for afiwa yo me paso bia wo tie me na ani adaja se me kasa tene asempa jama so amen bia disam fo emi to e bia disam e pa disam asama katse nipa Revelation 22 ma wona 22 ti ayi verses 8 down 22 verse 8 wasina me Yohane ne de ohunu nioma yi na wote wase de mete na me hunu yi no wase me koto obofo a wakyere me nioma yi na ase na ka kyerɛ se hwenyo sa na me onwene ma difo no wona awura a wokura womanu wase kutu Nyankopɔn nyame nko ara koto no na waka kyerɛ me se enso homa yi adi ye nsɛm na no na bre na bɛn de la na de oye fin fiara abre na ya bai aben owi o se wa wotene no tene na de oye fin fiara won so ba fi no ya na de ontene entene ara ya wo se won tene na mentene wase hwɛ bere ba ntem na mi kura makatua wo kura katua se de dwumateɛ wo kura katua waso de bro bia se de dwuma ade kateɛ wo se nipa bi shoot sakrama ebi shoot some plako ti hayi ade anam kwa mo ba me tiri trase de ni mabusa no ho se enti nsɛm a yɛ ka bebrebe nipa etie Matthew 24 aka asɛm bi wase kai no wa nan kai lot nan jama so kasa amen kai no wa nan kai lot nan no akasa akyerɛ na sabia nyina mpai fra puoya abasere kwa atɔre no saa no nipa ba ne ba yɛ bɛyɛ atase na dia ya me hu ni sɛ abɔfo wɔ soro nyina ane Christ na aba enti a big cushion ni to fu keke na asɛm a na ka no awurade nya me danhwene wonya tebe nko ade a wonya tra kata na tra Kuwait na tra Saudi Arabia na ya me masem tra Kumasi a ya de opɛ bia what you say emira Yona ko bo dawuro woni digwe kroma ni nyina kyerɛ se kaso no ba hemi si no ya goro ho a asamba to ya wa shakira wana gen ma urade nsusu opa so de ye o ma no o jare ta se meli ana pai me dia futu na me de ma o genie ha do ade ma study o ba buru Revelation 21 ma reading nyina akoshi sa so da bia ni so asɔre da bia ni ho ogama no ne na hotefo jemeso amen ogama no ne na hotefo sa presby ni ho na sɔre assembly ni ho dipa ni ho azie ni ho Anglican ni ho sa ogama Yesu Kristo ane na hotefo o ja se enti so trase
ama sofo bi dada sorry bi da so twa ta somebody na so one yai bone tani ababa wa oba wi ya wa toto wo de kwai wa ni ya wa kan gawi wo de kwai wa ni ti ya wa twere wo de kwai atira de ai atira hantan yes o so ba bra hantan from forces why so are you a danger so sa ta somebody and tracing ka say ma sorry me see and na me come what can do some 21 wo de na ba je kan na obo no ba sisu dia ka cho say asori dan bia ni ho found to asori so what I say one who asori dan bia ho amen me carry me to di nam si hey me call Pastor Chris asori you are follow Pastor Chris and now you are follow Christ me call Tabel you are follow who share Tabel and now you share Christ what I say because see Pastor Ramford and who share na now so who share Christ me be so and some can to share ba mu say na tia hey what I say me shroud oba na be say nti sofo nti ko ba ya ma na dia ba ko nsam gem awurade senya onam Paul so na akase kata otisu onam Paul so na akase kata ai o de say trust ashelo ya se man se trust na wo kan apam dadam apam fufuru na men kan kura ntira asam biara ya kan apam dadam ya be se na ma wo apam fufuru no asam ni dimu o so ba nse baramade wo ba Timothy ono ba ka tro asa sore mo ababo shatade ese sa wo shatade na mo wani mu fa adwene mu tie nti obi okura adwene mu tie ne akoma mu tie no ondre sesa ko dia se wo da ka dia kire assemblies of God so for be frama me passe me hunu duku bo wa babru nem se we ya no na me on busha ba kwaso be o se assemblies nem se me answer because you know it onimba what you say promise ya gonna say na bia meka God's spirit na what you know say no tie sikati ntiantia o me di good amo assemblies of God Azi ya sorry. Ba ya ni jama ya masen. Roman. Ya boy ya so da go mo so bo me nda. Me nda o. Me nda hu da wu different. Ya bra ya boy ya su Kristo hu da wu. O mo so ya bra ya bo e mara hu da wu. The person of boy I'm so serious. Tasiri me shraw ba bia wona bia no come to Christ amen da woni free ho na ba sha Christ ba bia wo bia come back hear me pa me sha adi sama me huru siesi me huru yehu adanse bi what you say me huru chalasi and salafi me huru aladula me huru awoyo me huru pillar of Zion me huru Pentecost Mahuna Assemblies of God, Mahuna Methodist, Mahuna Roman Catholic, Assemblies of only righteous ones. Are you righteous? Assembly, what question doesn't mean say Christ who with you? Christ who with you man kabraba album. Can't you? If it's only Spirit of God control. Say Christ who with you man pa. And God did the Christ akasu. Eti me shabra bono se de esi kwa na ma hu se akwa we Kristo hu mu tirimu ko se Kristo hu mu tirimu a o e decent obuade afare ade what you say o ya humble tedi o sa ya nkore nya nkopo nkore hu enti dia wo ya no why so the shramo asofo na many pastors dia follow man Sika, menkase onye sika ne di uru church. Onye sika de yet church na. But asofo mo me ya jina.
ɛnkɔ nkwagyeɛ so wɔ anɔpai metofo sɛ nyansani metofo sɛ tɔ kristo nkyɛn sika a wabrɛ ho wɔ gyam metofo sɛ siwataadeɛ ma ataadeɛ no nkekaya kekam no wo christian material na nkekaya kekam no wɔhyere wɔ the blood of Christ yesu mogya no dware wankase dware wo kra ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade bɛtew me ho bebie m'ani wa ma mewuru wakɔ nyinaa ɛyɛ nom o ɛyɛ nom mede nyame de hyira wo yɛne ɛnɔnɔ sɛ Awurade nkɔfa nwomanimfoɔ wote aseɛ wɔma de nwomanim bɛdi sɔfo no nyinaa no wɔma davɛte yɛ davɛte kyɛ asɛm no ye wɔma de nwomanim bɛdi yɛ no hwɛ wotabɛ nwoma wote aseɛ hwɛ pɔkɔ nyina onim nwoma paa he divert the whole Pentecost to another way wote aseɛ hwɛ yɛka sɛn Frimpong Manso Assemblies of God nso nim nwoma wote aseɛ and assemblies ayɛ te sɛ godie wote aseɛ dem a God spirit bi ani wote aseɛ hwɛ Methodist atare aba flesh woka ne sɛ mo sran wode wasɔre yɛ no ne saa na mɛkyerɛ sɛ meyɛ m'adwen sɛ me nso mede m'adwene bɛma mo saa na bɛyɛ wote aseɛ mehyerɛ mo ɔbadwe ma hyehyɛ nkwa o ɛna wobɛ Pillar of Zion kyerɛ sɛ wowɔ nkwa sɛ woammɔ tena na mbra bɛkɔ bo nsɛm gyem asɛm pa na mɛka kyerɛ no forget about so-called deeper life. Are you righteous? Are you holy to Christ? That is the question of you. Arapai, I'm in for my nushi. My foot to am there, don't grab the boy. Making an answer. I said, yellow, and it's a true young couple. The Nanuma Samsu. Nani when you penina, I said here. Nani yona, and you copy moon. Papa, Bonio, Babu water. Said you are bravo, and what can turn up in Miss Sam, or ba, Bama Noche, I know what dear, over Damayo, who will never coach him. Between Biafra, so Bianchi show that. Bianchi show that. Miss Sam, I'll pay. A coward yabaco, dry. Satadia Biawo. Sassabili. Satadia come. Sorry. What for them? If you can't call that check. Kakwa will be on Pamo, or maybe says, hey, you who watch it, Momo, and Gobio. Sadu be a catch out. Sadu be a catch out. Obi an kan tro sa kon awo why any school ya ka tro say na absentee ne doso nti ayi wadi no jare wati na Saturday na kwa sorry jare ko tro so de jare sorry fi apatase na se se bon sama boni pa bi pa bon sama wa boni pa bi pa ana ma yensa adonko aya brukutu o ja se atenkanum bon sama bo mo pa se yan shine Paul atene bon sama boni pa bi pa so won say akra be very careful jarisana no kwa sore one na yere ne no mani ka no bia one na yere ne ma onko bana bushia pani bi nyame na betu o mo ka o ti ase kwa sore o se due kwa ma na onko no due me samo and na jarisana hwehwɛ Awurade ɛnna kɔ asɔre fo akoma gyina na ɔkra fo ma Awurade na nkwagye ɛbɛyɛ wo dea na mehyɛ